Yes, I'm to meet you. Opambour. Opambour. Hey, Papa, Opambour. Why you know that Mamfo? Yami wo to me. Yami wo to me. Na wo na ni bi. Paracetamol ko ni bi. Kode, abebi woni bi. To deliver you. Anabel. That's what Anabel. When you to me. There's the power of God. Amen. Hello, Abushafo, and I feel compelled to make this video because of Niamehu Facebook. Aradinam Opambour Prophet 1. So, essentially, Aradinam so, Eddie Healy, Abaya Bia, na untimi enante, na untimi enyinaho. Na me way because of Abrantia, a friend of Okatakyie Afrifa, or no, the Debia, what did he? As of for ne Sabio, a Christopher, any Bible, which is on fat. Bible no nyahwe any asofo for onfa omu nyahwe gise makuma kubi na asofo nyame tumi wo omu so asofo a omu na omu ka bia etimi duru akire no abranche pese ode nanisi omu nyina so na nsem bia wakeka amana twa mu da se Opambour onyame tumi bia ni so onyame nimu no efa de parakra mpo no oni bi enom ni ade nti me pese me bo abranche ni videos nsem a waka fa Opambour ho ene atemdidi a ode didi Opambour said be ya se wo ha na wonya sa video we bi na se wotia afa de obehunu de enti a Opambour edibem no enti wo de tie nsem a oba bekeka e de fa Opambour ho na video we just one of the many so come YouTube page me wo a lot of them e wo honum Bland Ghana ene TikTok eno ni ade nyina me wo most of these videos e wo ho e fa abranche ho Facebook so me wo ho Bland Ghana enti me pese ohun nsema abranche kan fa Prophet why ho Opambour ho se nyame tumi bia de ne so ene ade na hwe isenchani a esi yi eye abofra ena onyame sane yare enti se Prophet 1 ebetimi ni obi akohihye ho kora ontimi ni akora enkohihye ho enti odi atie nsema abranche eba bekan na owia me de isenchani a awade nam Prophet 1 so eye no so ebetudwa Ebeneza adakwa yadom mose friend Opam de bio yeso mutimi tie mo Opambour hey papa kura Opam David Opam ntuma wo kura opade ebo be na Opam na kami muwa no nebom this bullying bullying near cost in the society using the puppet precisely so asofo eta Bible achie edi bullying krofo ko ma to betwa na mebreso e to betwa obia no obetimi akote Bible no achi obia no obetimi akote nyamesom achi edi ehunu manfo ko ni mu ni aka no atum okay Okatakyie me pesa me ka kire wo se said ya wo se o makwan emma obi enkote te pulpit achi anase Bible achi emfa emebuli amanfo no saa na yenso ye makwan emma obi enkote megaphone achi anase radio station achi emfa emebuli asofo eri nyame adifo yenso ye makwan enti saa na beye saa why saa na beye Opambour yedi kan nya Opambour bi Opambour hwe woba first stage abeya concert nyesa so oba na nya Ghana no na man nipa no adwene mu ha anka sofo shem flower shirt ne flower shoe ankotimi gina manimu aprichi kire na mere mu kofi ya she flower shirt ne flower coat ne flower shoe ebe yi comedy e gina flower se dem ya free ho see ya bi achi twam. Hello, Abushafo. Abranche or Chichi Opambour se okoshe ataria yede flowers eye designs ewom anampaboa flower designs ewom. Hwe video ya na ohui ewo right side no. Abranche no neti ho na space ehye no na konfo bi edibodua kika ne ho no. Hwe konfo no na wisie efri ne hwinim eni nanum eba no. Se ye wi o se joto mintimi nkire. Sa konfo yi meje di party cent ewo ne ho. Hwe se opu joto yi eni ade egu Abranche so. Watrene insanifa edi achire konfo yi so. Just say or the great respect edi ma konfo yi
na konfo atare ehye no ene Opambour atare ehye ni enti se obi se atwetwe pa eye konfo yi anase Opambour se mo hundewi abranti esite opese oka Kristosom eba form nemom opeja nananom abosomsom ne sa ene manema no nananom som no eno na sa abranti opese opeja na obi a oye Kristoni no awose wotimi hunu sani abranti esuban esitie onibuo bia edema asofo ene edifo nemom obuo kase edema konfo hwejota okonfo yi etwe egunu so no eno de abranti enya nasem nemom Opambour asem de opese okana odi gune ni mase wo ye nu odada mamfo nyame wotumi o nyame de wotumi na wo na ni bie ko de oni hwe fire paracetamol ko ni bi ko de ababi woni bi wo mo anim wo na anim wo me de anim wo na me hunu wo nso na wo hwa more fire more fire adwene na ade adada mamfo no ache se nyame tumi a wo de ma nyame ma wotumi o adwene ana wo de dada mamfo kai yadom wo so wotumi me manim mobro set self na wo dada mamfo ni ntu so wotumi ye ti was me wonyame tumi na woni kode kro ni bi ara kro ni bi no wose de enti no obedome me wose makoka se wo penua borododo na nyankopon tumi ode ama no nyame na mekere ne se wo fanye na nyame na mekere no nyame de tumi bi ama ade nyame mfa hwe ma enwehwe na ade ye nyame ni mo ba bia ye nyina ye ba na ne nkrofo ko hyehye ho a na Metro TV anopa ne awia nwumere no abegyan so Opambour ye concert say ya anopa awia nwumere no ye concert ya akaso be paint ne nim no wa ye akaso be paint ne nim no ne bobokala one nkomode more fire na say wa be a symbol of comedy more fire yo abusafo mi wo nyame tumi adio videos bebre abade nam Opambour so aye essentially adio na de enti a mede we eba no ese we no ye abofra na nyame science essentially edema no enam Opambour so na senkam de panimu ene ba ya kebia obi beka se panimu de Opambour na ne no ekohihye ho na we de abofra menyi ni se Opambour betimi ni abofra no akohihye ho sa enti mi pese wo hwesa video yi but wo de tie insema abranti yi ekafa Opambour ho on se abreho sempa se woni hwe nia oye nyina no nada one amonfo ne kwahihye ho enti wo de mi pese wo hwesa video yi na se wo hwesa video yi na se ye enhihye ho ana se ye nada wo de I leave that to you but se nye nada na nye enhihye ho dia ene it means say abranti we so ye Kristoni a wo se wo ye very careful na utimi hunu se de okafa asofo ho ene especially Opambour ho no ni nyina enye nokore ntro na obi timi di na obi a oye panimu chen Opambour estati nyame adwuma enye nde na utimi tena radio so etimi atwetwe no se ya se de o se o makwan ema obi fa pulpit embuli amanfo no saa na yenso ye makwan ema obi fa megaphone ana se radio station ana TV station a enyo ono no kra de bie obi na bie na wafa na dwuma ye makwan ema obi emfa sa megaphone we emetete asofo emehunhuna asofo enti se de ono ka se on pese obi be hunhuna no saa na yenso so ontimi enhunhuna ye period to deliver you. Anabel. That's what Anabel. That's what. When you to me. There's the power of God. Amen. Osia dia ye you are ya lawyer badi ye you are ya ya fadi sabu ire you are ya payment you are ya obi answer we you are ya o ya re safu ne we brade wo say yare ya obi timi sa wo ya ya brade ne tia se nyina so obi ni wani we no obi akọ achi ni re you are yo. Yeah, you are yo. Yeah, you are yo. Yeah, you are yo.
Na me no tifo power me ka kira mo sa enne me bompa ya mamoba ya nante na she prophet one never 5 p.m. Jesus one never 5 p.m. Jesus sa me ka kira ba try okay akwala we ne konkura ntimi nyina so ne kontimi nyina so the hospital e we nyina sika o se dia ben the hospital oxygen ne si ni so na boa no do ti me home enti Sunday no me di kan ba ha no Saturday no say me battle so for ba ko na me born na mane say me ba ya really serious oxygen si ne so ne kwanda na chibu ya no hwia enya yie enti owo bomu abrom so ma me kakra kra na me fa nkoma no hospital o said ye be ya ade be chi na ye be yi no na nka me de na ba na me adoma me ko do hospital o kwasi adan anopa tututu ana doctor e ball letter my say yam fa ne ko regional hospital fi say nyina si doctors no o ma ye esese o mu ye nyina nurses a e wo ho nyina nim me ku ye teacher ni me so me ye student teacher e wo University of Education it will be any me nurses e wo hospital o nyina ya me na fofo sister Emilia ni in charge e wo Kids Ward University Government Hospital sabre wo hwe me Anabel etimi anante Jesus senior prophet one nation prophet me catch any crew wa montiwa yes god say that me confess and blaster say my mompa ya nantia na me nyonya me difo yes go me pompa ya mompa ya nantia the prophet one na wonya me be sheni dia ni Jesus ya frame mo difo beneza yes go fanisiwa Anabel come bra come yeah dede come Jesus Opambour Jesus wonderful Anabel say bra Jesus bra oh Jesus oh yeah dede Sama to me this one for me so muya. Ya minya pamudio. Minya prepare bibienu minya ya resa. Enso bi wa o ma sudio. Obi wa o ma pamudio. Eti mutrabia. Ya yare ni ba ya. Ani dia to ni bia. Dia si hospital. Ye ni dia so asan. O mo de ni ba. Da be na o de ni ba ha, o di ba manim. Sunday chama ya. Odi for Sunday ya pon so de o mo de ne ba wanim. Yes. Na prophet who yes o mo fa kwani so. Yes. We si wanu ate ahwe. We si wanu ate. Wotimi nyina ho. Na me ka den so mfa ne ko. Yes. Wednesday. Me bompa ya manana. Jesus. O de ne ba ya no. Akra ni timi nyina ho. Wabubu agufam. Ekure. Na musan se dia sama. Eya dan yare ne ba mo kama manfo nyina nti. Sunday ya twa me ni 1 week pepepe na me twiro quiz. Na ho ye hye nti o papa na de ne call hospital nti me wo school nyina na me frɛ bisa sɛ o ma call lab na no si o ma call lab nso o ma ni 30 sɛ ye malaria nti o ma no malaria dro bia no okofie afesta na ho ye hye nti Tuesday na me am fa no na me de ne call hospital me na me de ne call hospital ye call consulting room akohu doctor ma so akwala we insa afi o se obekɔ private kwansi na akwala na ekɔ form na doctor say ne o ma ye bed nti ye nkoda afi de ohome kura ensi so Jesus oxygen and boa no home
Omoni oxygen si ni so. Oxygen na si ni so sa. Nti monitor ni 2 year. E no papa e de ne bo ne ko say ye de ne ko na nurse fo ne de abo ne nsa. Na ye Thursday and ajo be 11 o'clock. Kwansi me hu ya ne say akola ide ne na no se twetwe ni papa beti. Nse nyina sensen. Ne nan nyina poapoa na nurse fo ni dimirika. Ebe why ne to ne bed ne su say no de aduro bi share ne to. Ti within by 40 minutes na nani so esantete no ba normal asema obisa na otumi kan ne se ne ho te sen o se ye na oda ho no na adwo na otiam o se ne yam ade ni nyina wo ne yam nti mi hu se akwala no obre ma suan ontimi nante na totally paralyzed ne concurrent mi nyina so doctor ma me de ne ko bunsu ko twa ne scan obi na de ne hye machi ansa na me de ntomache kire na to ne kon ha se ade na ko bunso omo frɛ ambulance ya twini moja se ambulance me fa nkoko fodua na omo nkɔhwɛ se ebi a ne moja mu no bibi nkoyi ana report e by omo si ni bibia yo okay na ne scan ne mom na detect se malaria parasite no ekotena ne liver ne ho aha wana parasite ne kotena ye tin abu wakwala chese ti sati abu na gufam ono ne concurrent mi nyina because ya ba ya no na me hu se ne kon na ti mi agina so kra na no ye miracle na me first akwanya we so at the University Government Hospital for say University nka kwa ne so ai nurse fo wo University Government Hospital me na for anopai ba ko frɛ me sister Linda or nurse Dr. Rita michia unyina wote honorable Esiedu Kotwe fie Dr. Batu Dr. Maswa yera wo Holy Family with da munyina we nyina kyerɛ sɛ asɛm a wɔka nyina no yes nurse ni panyin a owo oye in charge e wo Kiss Ward Sister Emilia onu kwa de menene te ben ofrɛ me no obi sam say Anabel ho te say frɛ me na me adom Anabel kachira wo Anabel tima yedan watima yedan yes Opambour Prophet the nation's one yamba wo hwe me bia me kachira say because determination na me nya me the few hospital one na you very strong and it dia medical ho no na you strong because Dr. Bayo Paul letter no pen am kachira me ko say dem Dr. Paul letter man no some fan ko regional hospital Koforia. Among fan ko regional hospital Koforia. Doctors no ko twi na chi nsuo. Ne spinal cord nim no mo hwɛ de nti a ne kon to me nyina. Because ne kon to me nyina so mbo na watena se na wagina ho. Enti kyese de nyame aya na. To nyame aya ne so. Ti kwasia da me pon asra me kofie no. Yes. Ne be ma ne gyina bonten ho. Na why ha. Timitim kamu na mka chanse master tama mompa ya ma obana na antiam frem odifo biem. Jesus. Minimo. Yes. Ba wo yes no obana be nante. Amen. Me ka kire ne mprensa. Yes go. Ansa mi move me ka. Yes. Obi ana ne ka di machi bia hu se me gyina ni kasai. Be 2-3 minutes ansa na me move on. That's right. Na me kwaye wo madwuma de hyɛn ne. Na bra ye po asɔre na bra ka kyam sama ko a wo de abofra keto no wontimi na nte ne hyɛn ne. Jesus. Kana mo ampo asɔre. Oh please. Bompae man. I want to run catch him say young Tunu way. Don't go see Yankopon. What to brother for more Okatakyie. How did you know to do for a gay? Me body bomb running, me body bomb running. One running son of a war. Machi, Obin Sewo. Maya, Obin Sewo. And until you so Obin Sewo. Makoye mfonya so kobusa emotia so sama frefo so aboso mu ni abayi dom so wobonsam na mu ni mame watam so machia nante baba nya bi edaje obi nsawo the body mi bomra ni mi tontom wo ade na stomfue obi nsawo so bu owi asia ni tumi dru ho a Opambour omakama mintie Odifo Beneza, Mama Kamitie, Okatakyie Jana, Obinsawo. And we are seeing you fina beto. That's what that one in a wager. What you are saying for Yankopon. Right. Obinsawo. See the prophet.
is no Yami Kuku Chaterwa. Jesus. When Yami Chaterwa. Yes. Mrs. Sammy told you my to be the actually. Anabel. Opambour. Opambour. We are sure. Nantivra. One more time. Hey, Jesus. Jesus. Anabel, come on, Yeah, the nation prophet one. Minimum. Now, doctor transfer almost free English in normal regional hospital. Ewokofodia. Yes. Because all my ye ultiminante. What paralyze you from at once. Nimco in us. Tomon Konomokotin, quenching so and shady Amanabasa. Mamma is in Derby. What J. Kratana and what's it said? Sir Regeni Centra Dua Babia. Ebenezer Miracle. Oh, Jesus. The nation's prophet one original. Yes, Lord. Obetumika de Nebanaba. Yes. No, you so yammy bay. Obless. What of all? Ombadu Amendana to Quasiada or then Banaba many. Or did you see when you call you so? Wabubu paralyzed at once. Oh, Jesus. Nafena Prania Bobo. Tim Catcher is saying, I'm here the Munquata. Was ready for your Brian Cock. Any baby, I call see a bear who betono. My God. Mamina Casa. Anamibwa. Yagusuwa haya. Who can son be a biako? I will guess also. I want by yet. Na a shanka rade. Opambour Prophet. Say, see, I had to my brother, say, Jesus. Now, me shame the animal. Yes, go. Obin Sao. When your hospital, Sam. Where you are born near a free nip and some. And at the iron. Oh, tis a wine in one vampire. Nessa what now? No, dear, kiss a bayan or bayan. Say, I will dress over. Say, I will be the best one, Casa. Yes. Summa Rade. Now, Dabia vampire. Say, you are. I don't think doctors here. Yes. Nature say, open air. Ekuno. Yes, go. A Cassinian company, Papa. Yes, go. Not one, some too many a day. A year. Jesus. Woman with some brother. Why you know that manfo? Yami wo tumi o. Yami de wo tumi. Na wo na ni wie. What do you only hear? Fire. Paracetamol ko ni Oni. ko de ababi woni bi. Enti abusuafo sɛ mo deɛ mohwɛ nea mohu yie a enti mugidi paa sɛ Opambour ne abɔfra yi ɛna ɛkɔhyehyɛ ho sɛ ɔmɛyɛ ne ho yarefoɔ na ɔntimi ɛnsa ne yareɛ abɔfra ne maame ne papa abɔ hospitals a na ɔmo da abɔ nurses ne doctors a na ɔmo wɔ hɔ nyinaa wabɔ ɔmo nyinaa din ɛni sɛ obi se ɔyɛ journalist na ɔpɛ sɛ ɔverify sɛ nsɛm a maame kan sɛ ɛyɛ fake anaasɛ ɛyɛ original obetumi akɔ hospitals hɔ na wabobɔ din no nyinaa na wakɔgye ɔmo friends folder anaasɛ ɔmo records sɛ nea ɔka no ɛyɛ no korɛ anaasɛ ɛnyɛ no korɛ you can go there and go and verify ɛni sɛ saa aberante wei tena hɔ sɛ nea Opambour yɛ no ɛyɛ fake Opambour ne tumi kɔde kora mpo oni bia enti mo amohɛ a ɛyɛ no korɛ anaasɛ ɛnyɛ no korɛ asɛm a aberante yi kan ɛyɛ no korɛ anaasɛ ɔno ankasa na ɔpɛ sɛ ɔsɛe onyame tumi ɛne asɔfoɔ animuonyam ɛwɔ Ghana nti na ɔka saa nsɛm no eti mu deɛ I leave it with you say you judge it wo hɛ sɛ video yi bi no I want you to judge send this video to as many friends as you can na mo hunu abranteɛ Okatakyie Afrifa no the way a ne suban esiteɛ nsɛm a ɔka fa Opambour ho a odi na tem ani ade no Opambour so wakɛse no for the first time in my life I support it 100% 110% so wotimi tena radio so ɛka nsɛm a enim ɛde gu nyame sɔfo ɛnimu ase a na wo se wo mpɛ sɛ obi ɛde ne pulpit ɛbɛbuli wa yɛn so yɛn hwɛ sɛ obi ɛmfa ne megaphone ɛmbuli pulpit the pulpit will stand up for it right the pulpit will not allow any megaphone any stupid person like this guy the pulpit will not allow that to happen sɛ amanfoɔ ɛmfa pulpit no ɛnim ɛnyɛ fam hwɛ nsɛm a ɔka yɛ nyinaa ɔde gu Opambour anim ase nyinaa enti wo deɛ wohwɛ saa video yi a enti ugidi paa sɛ Opambour ne abɔfra yi ɛkɔhyehyɛ ho ugidi paa sɛ nurses a ɛne doctors a maami abɔfra yi maami abobɔ ɔmo din no nyinaa no enti ugidi paa sɛ maami ɛyɛ sɛbio bosremuka
mugidi pass maami eye fake say fake a amanfo a obobo mu din nyina no so be a journalist a onko hwai na onko find out so de bakro no obehunu mi wo miracles a SCC ewo empanimfo bebre life mu but empanimfo no de e bia obi beka se oye paniti Opambour ene ne kwahyehe ho eno nti na me yesa video yi e de ma wo se de be a mu behu se onyami tumi eda so atiase Opambour wo niema bi ewo no ho a e bia obeka se ebi ewo ho no ma e bia enye a eye nipa suban ifan se ebufuo ne e bia nakoma etoda na eha no kakra me ne mo ba ya adwen ewo sa kwan so ba se obeka se oye fake enada na sabio obedi ne ho fel ewo radio so ewo TV so ade a kire ewiase nyina de o se wadome wa me supporto intermediate eno ne asema me pese meka